So na yenyina asante mantem ho no ana asante achema kutu ase obeka ya video bi beto monten so a kwabamu a ya wahwe ne nkwa na womodeda no na ne fefo mrante fa ne si wo kon ho ya wode no enam chese krom seyia amu no na eno na hemfo ye wo potem ho no ede eye sobo abo akwada ya no wafirimu ne papa na wo masanso aboneka Ekutu ase hene Nana Kofi Bedi Akon ene Adom News nsentwofo twetwe nkomo no de tudwa se womo ehwe enim se onipa ni munu na womo esoa no wo papa ede eye odwan ene 500 Ghana cedis ebeba wonenim enam se womo amfa ni munu anko ne hukani bebi ofri no obesan so apata eye abosom aiwo empatemu ho no ama womo edwan schnapps awodo ene 1000 Ghana cedis Sedu ewukudai eda. Enti akoda ne papa no ana na busuafo no ye fra omo bo omo ka no. Se ka omo toto omo ne meyie ananka wo anye emu ni saa ko si kwan na saa de na ma enka kan go for how be emba. Na se de di ka kan ye si brebre ama enka amane so emba. So ye nanka omo yiri omo tebi omo din. Ana womo yo madwe se omo mramrantie no kwa omo nye sa ade no wo womo se ade ni si ya che but ye kura ne na ade ya be si animu a meni me panifuo ne panifuo bi efri baabi aba beboa me yetinia akasemi ade atu yie na ade ma ye bo om kan se ya mo om ka amamre ho ade om ye no agu kuro n'animu ase eno achi no Nana Kofi Bedi Akon enso ade tudwa se enipa miensa womo eye ne nkrofo yi a womo ene so a emununu eto womo abetri so no safo ni nyina ato nananom ewonse do so o ma asam ni dadin a kanye no se ene ye nyina ya behia ha obi afri achichi ya frefro mo so mo nyina amra ne mehia na ye nwendwene ho na ye fa ye tuyi no ka masa mpenifo frɛ no wogitum se onim sa ono na ye esi ye fa ne bono nche no ama mpenifo so etwa nato ono so ya gege ne masa se odwan ana ansa ana sika kakra ye di hu djuma yeso ye hwese omde sa ne mane ba ye be di djuma no ama asundwe aba akutu ase